Na ye ba free ho ne de na chem wo fifi mantem mu ka so awini ba kwantempo so. Awosema fro ba echem sa kan hye si na yamane boni je koku bi butuwe mu nchiremu no wo de beba. Samson e ba konkran kodebu aya sabia sabre don so. Ababe twetwa mu se wo mu a etwetwa de no obi de akwa mu a ECG 42 dwase etwetwom na de no kodebu. Osage drobe no manfo na mfitiri ho sa no a omni twa ho enam so masabre adokota fo mo ni mu mpanifo e de ho nsem ababa tudwa Krashi bia wo fo ne se Ebenezer Tete make se de akopiem ewo Accra Circuit Court na court na hye se won kwada mfie mienu ne bone ne sei ade hye kakra ni afro bi na kan wewe obete ye bebe na ye de asomo babi a wo bia no afuru nsem wo timu akotene ebie na emom ye kwotwotwotwa de oso ayen so nyade a ye kwati no erunti ye de monyam hye no mabobon perfect series books wodum na bom se wo ma no kama papa sanse yenso atra no yefunu sampa said wo mo se ye no kwasem na ewo mu GS na ka wodum atimu akotene agye atomu papa panti bom so apamfo mo pam ye no de wo mu nimde pa erunti English language bisi kwan kosi je sefre no atimu akotene perfect na diaba ye hwehwe hwam kenkanti asinta kura no kenkan ya pe na chese ekoyi sa ye o wapo award of people KG1 kosi be 6 na no so ho history of Ghana wo ma abetwam ni abakosema wro no so edi akotene papa perfect edi aba RME eronso ni Muhammad kakra Yesu kakra na ye de antwanya manom ni ade mane ni amambre nanom de no so di akotene na kura no osua atiju no wo mu a wo basic 1 kosi je sefre no computer no KG1 kosi be 6 eronso ho creative arts eronso basic 1 kosi be 6 eronso ho science ne mass nyina perfect na yo esronko a wode aba preschool nkora nso na 01 kosi KG2 no ho language and literacy de ma wo mo numeracy ho uwap creative arts phonics computing coloring and writing and preschool nkora no mtimi fidi sa akora ba ko na no te wate wo bisa se de no kenkan se perfect wo ya basic 9 kosi anase basic 7 kosi 9 no and also English language or social studies science RME computer career and technology and also ho ebi ya set mock exams ahoro no se terminal na se midterm ni nyina da ye yota makumansi de putu je station a enkranso a danso ma first stop bebia tonton mo nyina no bubru abu ase perfect homa no o pe doso po na de kofi botwa wie no afrempani na finchire mu bia wachiro no mo abonkombo wo 0243299938 and 0540755465 na enkomobo no akoso na wi mi bi so se din na de bu wonu ma na kurewa unyanya bi dia mekanfo vitamin kedia ma se pebi no wate bebo apa ama bibia timi akonkan eseyi ankasa vitamin ko ba ye enfie duonu nie ye nya wo mo haw bia wasom mama ni ye wo bia no vitamin bia dia dan se ampa ayanom dia eseyi ankasa ene ya na soto a ewo dwaso ye waso ama drink wo ho cafe bia nim kala bia nim onuma esusan so bani bia ni akire afa choco wo ho banana wo ho strawberry wo ho enu ti dia wo pani ye kanfo dia ma se store na bata won kire ho na wo de ko vitamin kabu omemu ba bia ye ton eye enum de ubowura ho eye vitamin ubenya bi ne kanfo dia ma se pani no nkwala nom enuane no asem ma se be awia wunya bia wankasa obekanfo Ajonfo kakrai ene afrobina ye baje brand na kenkan asonfo de bienu kwabrane amidin edi kan asona ba ohene kwabna eboaten mene enoba afia aboajewa ensebe no nchebu eni Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi nebom ade achi yante asem foforo mpanisa chiwa de ntinsem gupro so asem fo ache ho bre wo mo amana yoyo krochi ye chebre ye bebe eni enfrase ye bo penhwan be kwabron e mantam no kropon sunwane sunwan wo mo wo masin bi wo ho abrawosam wasie de se Abrantie bia ni din ne kwabran gye waje mfrinchia do atudu ensia 26 chopabu years na wanya na yesusu se ne girlfriend ya baso girl boy and obehuru ase bema ni kokuo pa na wo se wodo ye ni kese ayo yire no na se ne girl no yese sabia okran so ben Bruno Regional Fire Command hodwa ne benye na Abrantie approachfo aso no pachi kabu ya chiro no na girlfriend ya ne etuhui waje mfrinchia no edu enkron Nigeria ni ara tani na dodo friends testimony a woditua Nigeria for them din testimony na Abrantie
stress ni ghost saman hante no a ghost hunt sa do di na chia na say no ade mirika kwa posifo akachi wode ne ankre baako no wofa na wodum kro yese Nigeria wo testimony ya wanya mfrinshia no 19 de saman mfrinfra no a ne dienti Edward nchemu ebo aposifo do say wo mu konya mentim ho ase bi kakra wo fie na mentim ho ase aye koba ye no na sa prapre na nabatwe yi abusuafo what they dress out no a testimony for na no na nchiremu people no free brown regional PRO when penyo kasa de Ghana National Fire Service obusunya ne kwado kwame adomako no owura kwame di nchiremu no people no ebo aposifo no chese ne girlfriend no mo hwa na say wo hwe ye no na chese wo ne nsa wo no wo amana na ho woda demu be ye 3 days krachiri kra yehu ye na chese wasa no piano to man ho bi mu entaposifo na wono mo hye yese abrantie ya se fire service fo muni akiri na mo hwe je ko ya man ho no de na mu bon kankan man ho no kra nya de ye bua so etina posifo ahya wo mhye se ye mfa nsuo ngum na nipa no ntumi meto ensene no ani etiabusofo ko na se waba beto nsuo no ani a wo mo eyi no je se sabra meka se de kwame ye je ya ye kana sim da posifo akachi na wodi senseme pa na wobra PRO ye owura kwame atomako wodi nchirimu awro tu dwadon kira posifo mu no yenti se ne wo kana se Yenuanuma posifo ema yenya antie se ombehia ye mo a na bia esie ye frɛ ho mazi na nkasa no pono hekates ho anawo entina ebeye pe tintempa no na ye kokobua yenuanum se omo suspect se bibi shade bi no mu hu ne bopo ye enti ye meboa ye kodru horo na chese eni enya ye bi nsuo gu mu kakra adia eba no na enye papa ma mensan kanche obium se yehu se enwura egu ade ne so na enwura no na yese de ye hye no ye bo modin yi ade no eba ye no wo hye ne popra ni su ni mpokua ahwenye egu na sene ejete eya ese oba yetimi ebubu ade na no eyi ni pie no na eye oba ampa eche ni ehwe ni ehu se eye ne kanche ma bi a otai besra no ana obie nim de ekosi ya entoko se de ekosi ya ema enyambrasem saa no ebaaye no na wo hwe body no a na kese eya se ya nita tie nyinya ne tie se enye dana pote ana odi saa nyambrasem no nimbum na esibe na wotwemienu yensa so specifically on the 10th of February ana esisa nyambrasem esi ya aprantia no enjemu chese oda dia no kakra bise no hu je onye tie na adwene ba se ofan ko hye septic tank mu a odi pushi mu a empo na ko pesen ko hye no na ka efra nsuo no a makwan a aposifo enya ante ya omofa no anopa no na omofa ya yenso yekoboa ya yeyi ade no edema aposifo a omoye enhwehwe no grantia no yenya ne ntiese aposifo nya ante no omobo piano enti omunsaka no asana ochire bebia ode ababa no ekohye ya brantie no ewo police for kukuma menya ntie mpo se enwa de ne kokko Elzo di pretend kan kwame adomako okopie mu abromante mu eye dumtwadwuma kwio no kasama fo no de nchiribu ni nyina boy sanse wo mu ben sunwa mazi ho ti odo na ya dansini a ya wodi nsem no kira police force se buntutu ho na mo tie mu no a testimony emu no de mko huye na se breast ni nyina de abusuafo se aye de yu yese awo hono na ape apai na se pampan so de akiri kwame waya asem okabenu samwa waya asem pa Abusuafo yankuye ni mwakase ni yede ni chemu ewo emfimfim mantemu aye ka so awini ba kwantempo so awosema efro ba echemu sa kwansia asi emekọ wi asebusuafo nipa miensa meka se we prepre mu ode pa na ne wo mu chemu aye cargo kai bia registration number no aye GW-7691-V oni aye container truck bia no so registration number no aye GE-6095-21 ana de boani ewo biaya wo friend say Triple S Johnson enu ewo kasoa wini ba kwantempo so na wo sembeto dwasa na yamane boni Jacob bi wono ne bo amode a ade na ne di etie wato yankra momiyentie bi efi kaso odie mi kapa neni ache wini ba na abra onam kwaso onko no na cargo ka ne hu say
car na eba no so dodo e no obo aben pi baby na no car no de fi ni ba no e wo no e sa ekwan na omo ye no ya hipi anwa na akosoro ontumi enfro enyi ni ho enfri baby a tipa ne eba e na tipa no so fi ni kwan mu eba no so enjoy na je san ko besi fi car no mu edwane nso abro ye so besi a na tipa no de kwaso sa eye car no grind ekwowi ate no that car no na nkrofo eye mienu na ewu omepra ye de makogu eye camp ayasabia eye tipa driver no so no ono eni ni mate a omoye mate ni mienu ono driver na ka ho a omoye miensa omo so sa ye de makopie mu wo eye ayarsa na wono omo wo eho mo asem ni si ni kire mu a abro mo bebi sa eye tipa driver no o se na nenikum oye ne se anka odu breku a obe paake na wahome kakra na onim de ekoba ye a akwantia ne esiye na oka sa kire we wono mbegu a no ye ni fi car no no afei eye tipafo a omo eye budumbre mu ha se omo master ekopie mu wo ho master set eno de oba budumbre mu anyina ta na ye frɛ no ono de oka sanfo frɛ kire eye master set okata master set se abra odu budumbre mu eye Triple X enimu homo no ti se bibi ebu wo car na ase eno na peja na ede no kohwe eye the other car nim ho no na eye master set tufo o de kire eye adaba fo ni nyina se o de ade sede mo nyina especially omo ye eduma anaje no se oda obre na se woni kuma park car no anase former spare driver no fanye eduma enye ensese odi ye eduma eye anajumu ni nyina na wa kohwe wonkwa onu kire mu se ade we etesi papa eya enda etumi ewia omo ejadaba fo no omuntu omhofo wona obo mode a mbeso mu a omotwe so a na enyeyi nti a police for ewo ye budumbrem na ede omotoyin car eba ya omodo so eye baby driver no woni door na ewo ho no na omotwe ansa na driver no etumi epie Africa no mini wo ka sei omugo eye budumbrema ayasabia omoje ayarhwe Adesimai ma yamani boni je kokubi aniete ninken Elsofo na ye toso ye konkran pumpuni mantamu e de ekro na yasabia kesi ahita ho eye kurubua yasabia sabri penipa wono ni penikwanchefo tuadon Dr Frank osu chekire doc no de amane e de abansentwefo se munye nkoka na fenye kokobo chinchirinchi enfama wo mu a na senteme hu so mu fakoti kwanso oxygen droben ye fe yi wo sahuro no akiri no wo masase twa ye beka ye nro akora na ECG fo so amane bi se wo mu na de apemprade aye ebo banka na yetimi so yi mamfo twa ton sa dada na scraps alumia zo enu bia na yese nkofo yi so frase om de akopie mu kurubu ayasabia wo mtwitwa oxygen pipes ahuro no atwitwa ne atiam na doctor se kire din se mitwitwa wo brada woni esentwefo to kese na wo mu do mani ekotu awisi ehwe wo mu dan bia wo mu AC ewo hospital ho edmo fresh esentwefo se mi wo asemo hia papa asemo hia so dada nyira mpani se ka ne twi to oje bre no de twidwa kye se enka we no ye kwa na nka ne egbu hu na obi twa na nka ya kire no na susu ampa se mu twitwai na nka unua bi o papa bi wo busuani bi o maame bi wada what ene edo se yesi ni so ena te watwa enti wudi susu se wo kromfo a nka nka ba ne dai wo ekronbo mu ane afro se maame awu ene se ya oxygen ahoma akutwa na akofa wuo no ede aba enti on de wo ka sese de nomasi ekro wo kuribu aya sabia se na sen ekwakoso no hadwen yese abrante ba akofro no so yese nka kebusu wono so nkuoko kutwa na aposifo ba mu ane wono so wo mo ekire no nti yese dom na aposifo a wo mo kuribu aya sabia ho na efrase to atokese ya wo mche se be hwe nsem mu pa na kwadu bia sefata bia no yatumi ede akire manfo a wono mo takire ye mu yosem a etisa ti no ma brom de egu akom no de bibiri no just sa no ma yi a ye kan ya wo mu atwitwai pipes ahura wo mu frase twitwai si ye kan ka yantam wadi abro bobo ne nansentem dom koto be sha na mu omutumi boka be 400,000 Ghana cedis chese kan no 4 billion e da wormo boss aka no tinya de ombetro mo to so sanse ye kan so wan hwe ya na wo no jonki man wakwa kotwitwa wi na wakwa koton amaromini 50 cedis wa hwe chese entwaso mu etie ye ka yantam a wo mo anfom 9 kroma no ansi fom entutua na mo anfa no ma bro nwa kwa mu ahwese ye bepe aba bi di ahwe no anase pomasi bradi amade a na chese ko hadwene jese de wo mbe ma bambon yiri mu atumi ayire na aboa makoribu ayasabia obi a ntumi obefa anase obi nkofa koti kwanso nkotwa droben a ebdema oxygen ema ayafo
Yankwa Accra Circuit Court na sa homa wiye ya kane homa yi krachi bi ofani say Ebenezer Tete sabe ono so akwa wie bi amonde nyame ya dom aposifo sa sonimu ama sabre de wodi senseme ewo eye afiase na Accra Circuit Court akwa asetina no PM watina dwom di asem no aye owura ye sadinam awo kwadam wono ana etina dwamwo na wapani wobon kwadu aye Daniel Ofori apia wochemu se ayo de fobos ne de toso aduonu abra na wamo ebo pro ahomache ewo lane ne mpatamu ana wamo ehia taxi bi se eba ene nkane ahoma ye twa sum ka ne munabusafo se wani ensese ye ka enunti ene aposifo di won tentemu a ti lapam Royal Beach Hotel patam ho na ne wamo timi kroso wamo eba sa aposifo ye mhwehwemu hwehwetata no mu se woyes se tie ne anajo donko woyes egum ne no ana ombusa krachi of friends Ebenezer Tete se woyes de ho de no de free hia wo so ono ane dia afa aposifo to so busebisa ne nsam ekoko wiase na se krachi agya tomu se wakwakwa wia won sire nipa kro woko wia eye woyes ifri ne nchen akwakwa yehwebuoda won sire baabi okofa no so a se wachema emaka eno nam so manie aposifo ginamum abana de na ba bepiem wo court se nyamrasam an wadi no etisabrede won konkwo da fiase emfie mienu na amfantwena so no frimu fia eye kane ahoma si ye twitwa ye wia ye bokro no kra no enya dia ebeba ntirimu bio Ejofo na ye transem no so yenko atoye mantam no mu wasa Memphis East District no magistrate court no sabri wo mu akwase mu edwom de kwadua yantam abrante ba ko a wonye mfrincha no donu enan Prosper Ajesi Prosper Ajesi akwakro no bo wo bre ne obi fon edwom kro no akwakọ biantie so onkro na wonko ye dwuma tenten pa dwuma den fama ban Ajesi edbeto dwase fon no ya wo wi ho ka no esom 14,000 Ghana cedis 140 million kanisi kano yaso bia ya wo ye odin dwuma o restaurant edno kro ya ko bia no e wasa bodie wo Amemfi is municipal no emu to ko so ko akotwa aduane wo bra kodubofo ye chief inspector Ibrahim Maite wode ensem no bia de agu afamo no edno wo chemu se Jesse wo ko so ko akotwa denti aduane a woto no so benkunkwa ne si fomo nampe ti wuma no chia no ho a eda wo yeso san fomo nkwa no bi dia ba no eden what task phone no quite smart fa phone 10 na bo bed no wotwe eden fa nwumre no no kwakwato aduane no enti CCTV camera wode camera ibi eden ne wo tutu anamwa CCTV bi ne ehwe ya di akire egu kotin no say the Nigeria girlfriend ba ko one no etie no say je phone no si ti apostle di akire bia ne akire no ne amana ba fo teacher kosa de enzebe no bedema yentie no Abranti ya yashasi yemfa nkoto afiase abosome makomako ensia ye adwumaden FS Oman Ghana eye nidin ede Prosper Ajesi wedi emfie adunu enan 24 years ya wasanso eye say operator wasa brede wasa ekropon district court ahyese onkonkoda afiase abosome ensia enye adwumaden FS Oman Ghana na kwaduboni a ode enkrobo yi eba court hwa ona o tutututu eye abrantie Prosper Ajesi ano edin ede Chief Inspector Abraham Aiti ono ene prosecutor odi asem no chire man say wo general bosom ne da etos edunu mienu wo mfimpim aduonu enu mechire 22nd January 2025 anopa beye no wo empemu 8:30 am ena abrantie eko restaurant bia ewo wasabo de eno ewo atemanteme ya se okope aduane bi adi na bra okodu restaurant wonso no womo antumi anya na bro anampose bia womo ekire wo ho ede kire no wo to no pro kama aduane akoje ye ene nam a akoje gusu na ade nara womo S7 ni ye pa ede ho akade semina ne nsuo na ade na bese ne nchen a ene bra odidi no tin left and right no kono ba afedu ba bia otwa na ni left and right no man so sen na eye chobe rura ni di ade dora yantechi eye ne iPhone 13 na nebo esom 14,000 Ghana cedis abrantie emma na niso de kosoro da hwe left and right senia o tese ese Krobea na se aginamwe bia opa we bia che no no hu ya na se wakota mobile phone yi ede ahye no ho se ko de ede ko efe mami eba o hwe ni phone ya ohu wahwehwa hwe bi se adwumafo we na obi an se ohu yi na etwa se
okoye case e ma police force e bi nti police e ba ho no e na omo business e fa na dey phone etu no kire bia o de to ye na ye bia o CCTV camera e ha na also ye obi wa ha na also yanko reverse no ye hwe ne ye bi hu ye koya say na Prosper Ajesi ono e na owi a phone no ti police for de kakra na omo ekochi na o kire say phone no akoma e ne mpra Nigeria ni bi e wo e WhatsApp board ye ho na police for koji phone na sabri ye de no abegina court adekem atoto na no e break temwafo a oti adwum atoto na ibisa nse biara e den na ka ni tokofa sa eye mobile phone no cheso obonsam e na odada no e na nanso okoyesa na ni na mu na opakot chelse ka court enfa ne bone ente na yade obebi na so temwafo na adwumeka se play na yade a ode ho ebeche ni ntinom o hyese onkonkɔ da afiase abosomakomako ensia enye adwumaden enfa so man Ghana no tene bi opiefi prison anasa de refio na se oba bonten na so ne ntua okofo bi anasa otakako obi ade a ode yesuade a okene bi no ontumi enkonkɔ bi nti sei na akos wasa ekropon district court a abrantie Prosper Ajesi a wedi emfi aduonu ennan no sabre ya hyese onkɔ afiase abosomi ensia mo eno amanbo teacher course wedi bi fra toy mantem abusanfo ene yasomo a ehwe adehye ha na eye ehwe yede yenkase bomu nsem aburo nyina yede ebepoma na fi Krobea beje bread afi de ka wo hu bia nkai bia no de atwa so de ma yede na se ma wo fa ko fila bo antwubo sia ko na jepre na ja wo san sem no mo ne na chi dombo fo na pia na fi kwa beje nim kokoto ka ho ebi papilo ka ho nupa ka ho bi anka sam obugina ka ho bi na je na nom ne sande nom sakọ de nom obugina ne kurichiri ya ye jepre na fi kan ye de eba bo asomfo ne mienu miam ye be ma mi asonaba ohene kwabena buatin awei mene enoba afia abuajewa dase ebru enya do sabre Krobea na Asante ebeje bre na fe onim brantie no de toato bia no de atoato e de mai apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say nam sa. Wo beje di se menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te se etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no sa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer. One no to malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa. Pavi plasmox and Hyper Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie dum yenu kan. Our pharmacist na herbal shop. FDA aje dweden kra to yatum. Hey, opanyi. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni ho perfect series. Any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba eh na se we de so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540-755-465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture. Pavi plasmox. Hyper Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hyper Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hia me yie. Esne bibia.
enti me ma no mpa fie ha Share, woye, Heifer Plus husband. ye de hwa Heifer Plus husband and the one so we Heifer Plus wife na aboa no Heifer Plus mixer magie duro ready pa Pavi Plus Mox and Heifer Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Heifer Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe osekwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, OTEC Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. OTEC, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Ninchire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden, ahoɔden ne omo dia. Eni se amenu kasa no kai. Enkwa na odi ama me, odi asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwebio. Pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na asɛm yɛ dini, wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Emu no tutuo, nso omo mpaaba, omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kyɛnse. We kan sɛ ayi ne na ase nkam. Bo wo mu nyinaa ho ban, e bibia yɛ tia. Ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi. OTEC ma wo nyinkire. Ne dwuma ne ntumpɔn. No mo so fa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mo gu eni mase ne sa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no e mra wo mo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya no Krobea nie papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo Amen. Amen. Mami Ado. Who will say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name of Phantom. Can you be a woman for saying, name more right? But 2022. And then, because I said, of me, so I'm one. The coin and me bante me buy. I make a sakasa and then now cooling any time for corner. The moon honor or Saturday Saturday. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. No, for since you can make a I don't know since Saturday or him as a Saturday then after. And I mean, me again when myself on was say, me myself.
No, so much for the idea. When you made that, I would say, I'm pana, say, The all show us in our M4 and so know what that is and Crescent will be no other. OTEC 102.9 FM. That's I know 11 and the coach. I know what I say. Maybe like at all, yeah, or for swimming on me, yes, I did. Say, I didn't know. I said, me, yes, I didn't say, yeah, saying a bay. Asem Beba Dabi. Yes, I did. OTEC 102.9 FM. Not mine, will see. Nay, will see. Not that me, my minibo. Me, near Baba, cooking you on so questions. It's not coming on one nail. I'm sugging the 51 or Saturday. Saturday night, boy, can put me bomb of soon. The other day, you play the barbecue with me bomb of soon, California, the bomb of soon, the war property. No matter them, some time. No way. Actually, my son, move on a man. That's a new Baba told me, no, but I'm certain man can't use ya. OTEC 102.9 FM. Yeah, and I'm can not do my bell not the animal guasi. And you are coming since the second animal. A teacher, Matthew, Chassis. When me but a Kitwana, a can homance on the Siano. This is a penny bar, a honum, to call honum, or the Kulana by. Say, Sada dinner and shoot or the Kulana Bremer Kuran so or Banner Papa. I'm so what, or from Bamami, me gave Kurano, and I'm de a Kurano Konamami. Me could do a year Kurana so hard, my mini say a year, Bana, I almost said 19 was in 19. Was 19? Night where? And no bought Toma. I walk a papano a demapra. Oh, yeah, day. Oh, Papa dema April. Oh, day 19. No botoma. And no botoma. Papa no suit no coano. No opera. No, hey, Amina. On Shadros. Dabi. Hey, Amina. The quadremano was Shimusum. A mamma died of Hokada Bontain. Some of catching me so. O pacho Chantropa di Pamata di Asami. No, just teacher na me say so on Papa na champana. They no opera them. No one said 19. No bottom. No one said dross. What is one on a champana? Mate. But on no day and have me bano and I'm a pet me gave me back. No, my prayer. My son, Asem Beba Dabi. And they are some and the Wabana na Krobea na bigger for any the tea food in any. Okay. Me some netiti and then attention say. Me no baby and I share and I use and buy. But not to a bammy dame. A man, me man no woy. Me to a bedin. Me to a bedino. Vieno. And I take an emblem. Crying 2 years is a cost school. Quiet, mammy. Your macula no cost school. Get a buy our say. Crying yamaba. I tell my call of Busia for her. No from the Tony Chantro. Never Pam Busan say, what's it? Crying your neighbor. Near dinner. Oh, never power. Or so name papa no, or so dia and no yamaya. Oh, yeah, day. Or so dia, no yamaya. Oh, no, nipper Crania used to please so second yana. Sana nipper Pam Buciano. Or near a summer baka. And I never Pam Busan say, Onka, person papa binka. No mumuano, one chimanka. But some yamaba, so me ban school. I'm saying, ya, or chama only my samaka, the better on him. No, no, catching some examiners come so easy as Uncle Handai. Ni Fiorano, me calling so the Mukuchi Fiorano. If you run saying, yeah, but what a culaba of you. More by what day? A culaba. Saint. Tell me when you saw, no, when you saw. Son, if you ran neck. Once I want some boy and catch them in Tibasa and me. So when you saw, and now no boy names when you saw. You work about if you. To a cancer also call her down Quamo, Tiquamo no croma, Maniska. A soon Sicaso, a cohard thing. To me, the weekends, Namico weekends, because I may make weekends and no don't so to a bath of Flabba, a befio.
Dana me one over just get free was on sika so go ha da. E wo kwa mo ho no. No san de oba. See 2023 first January so first January. OTEC 102.9 FM. One date there so pesa wo kai no. Ba me date there. Me so me January so no do won kai me. Anopa me no sinye ma awia hata. Ye shedemu didi amedidi awie mi pian. Me no ba bia bompu ni mpu. E wo kura na se ho. Kura na se ho. Sana na mpana me di me ni. Oba with the singlet. And aba. No asa bi na na be ka chen se me am ne da sole ye no kora. Ni birthday me anya hwe ama no. Me wise hwe ne ma edwa me ba me di baaye. Edwa me ba me di baaye. Odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di koe. Eno a emo anwa tin tomatoes geisha. Sika sa we. OTEC 102.9 FM. Yes, get ne ye ne mpana. Wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto. Krobea nie. Ona ato singlet ya aba no. Aba no. Yes, o de singlet na be ye dey. O de be ma na o se ne birthday no. Oh, okay. Okay. Ti awia boy no. Na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake na. Na me share again o de singlet ne brand no. Bo no so ko hwe ball o park no so. Mkoto cake ni beto dem. Na me se me ko park no so. E se me hu se again no so na ni chire park no so me ko ya na again ne te ho. Go top plot 2020 FM. Na me aba asetena am so ko chire me plot na. Ono oba na akwa akotena park so. Na no ba ma me ba ya na se ne se. So wo obi a oni ni bedi nko ma me ba se den. Ne se dwana ya na me pese me di ba na ntina ba so me ba. Wunti na ma ba ha. Aba kura se fa me nante ne enko plot no so am fa me anko nante anko plot no so. Ti me ko no ne ge no ho na me tie pie water na me hwigo me nu nyina so. E wo park ne so. Wo park no so. Am so obi a wo hwe ball no. Enko mo na wudi. Mo bo na mo hwe. Asem be na mo ka. Na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra. Se me pie free fie ho no. Wana me ni bo mpu ni mpu. De chance ni nso ko si ho. A me ba dem. Na picture she boy ne bag mi. Chesa me hu no obejiji me hu ska. Ahwe no hu school. Enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so. Ile
okay ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ɛna ase nkamfo ne ntontom ɛne ɛde ma udin kronkron no arɔfo ne ade hye ɛna yɛ benada yɛda so wɔ Ghana bosome ne mu ɛna benai bosome miɛnsa ɔbɛne bosome ne da ɛtɔso 9 ɛwɔ mfimpinu ne aduonu nnum mu ɛne ne ɛna wiai yasan hye bio ɛna dai yɛde asɛm bɛba de dwumadie no ɛne yɛde bɛsom na dwumadie a yɛdie da biara da yɛka wɔ afidie so de kyerɛ adɔfo atiefoɔ ne ade hye sɛ yɛde sua deɛ ɛbere korɔ na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti da wiai a yɛahyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛnɛ yɛbenada ɛnɛ da yi a yɛahyia yi hyɛ ne nso sɛ woba yɛn social media handles ne so a dwumadie ne streaming live na wadaroma sɛ wo join ne a ɛyɛ ahyɛ sɛ wo join ne a ɛyɛ ahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie bi ntie na wonya bi nso nhwɛ ɛbere korɔ na mu no sɛ wo de comment ɛba bɛtum a yɛbɛkan ne live ɛwɔ show yi so ɛwɔ radio yi so ama obi anso ate nkadeɛ hia ne sɛ udin wɔ hɔ enti baabi a wodi free a wode ba ne wadwenkyerɛ a wowɔ no na ade aka ho bi na ade ama yɛn na yagye ne yakan no kama ɛwɔ afidie so de ama wo ɛna wiei sɛ woba Facebook ne so ana YouTube ne so na wohwehwɛ OTEC 102.9 FM hwehwɛ OTEC 102.9 FM sɛ wohwehwɛ na so wohu no a ɛna wiei yɛ stream show no live deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wobɛjoine wojoine a wobɛhyɛ ma wo nuanom nya saa kwanya no bi na wɔnhwɛ show no ɛwɔ wo nso timeline yɛn nyinaa yɛmfa nsua deɛ yɛn nyinaa yɛmfa nkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so ɛnɛ yɛwɔ yɛn nuanom a ɛwɔ Spain na wɔfa yɛn dwumadie live ɛwɔ Be Love Radio ne so oba United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmac Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM ɛne yɛwɔ Brainy Radio Sahara Radio ɔnom nyinaa wɔ UK man no mu ɛna wiei mu a mo monitor show no all the way from United Kingdom mu no yɛsrɛ ɔsoro nhyira ɔsoro ahobambɔ ɛne ɔsoro nyinkyerɛ sɛ ɛnka mo afei mu a mo wɔ France na mo monitor yɛn wɔ Paris Kings Radio ɛne ne TV so no ɛna wiei yɛkyeakyea mu nyinaa na yɛbɔ mu nyinaa nso aba so afei Denmarkfoɔ a mutie yɛn hwɛ yɛn ɛwɔ daakye hema radio nso so no ɛna wiei mo nso yɛma mu nyinaa kɔ aba ɛma mo nso ma ha Rakus FM foɔ ya mo wɔ Belgium na mo nso ma fa show yi ɛma ade hye tie bie no yɛda mo ase ɛna United States of America ɛhɔ na Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio ɛna wiei mu a mo monitor show no all the way from United States mu no yɛma mu nyinaa nso ha kyeakyea mo yɛbɔ mo aba so da mo ase sɛ na wiei mo nso ma join show na mo tie yɛn mo sonfo Krobea nana Yaw Asante nie awiei ɔgye aman nie ɛna wiei apɛsɛmakana nanie ɛna dai Krobea jata mene mapamfo yɛhyia ɔba de ɛkyi abi akɔ aba ya ɛgya akra umpom te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom korɔ na me nso me ho ɔden yɛ da nyankopɔn ɛnɛ yɛ benada sa awie yɛhyia sɛ yɛ ba abɛsom dwumadi a yɛdie yi da bi a yɛka de kyerɛ tiefoɔ sɛ ɛyɛ adesua ɛsan so yɛ ade kyerɛ very good enti ɛnɛ awie yi saa ne yɛbɛyɛ no ɛgya wo ho te sɛ ɛna adom na da roma ɔhome mɔbɔ ɛnɛ nso ɔde afɛm yɛn sɛbe ɛda no nyɛ nipa dea yɛwɔ obi a ɔkaa sɛ esum ɛne han emu nkyɛ na wɔde bosome edi sum so de awia bedi han so enti sa ade kyɛw na wo nkwa a ɛnya wo de a obi na de afɛm kyerɛ sɛ wonim de wo anim mpo sɛ yɛ a yɛ ka sɛ obi awu meka sɛ ebi nipa no wɔfa car wɔfa moto wɔfa bibi a ebetumi a transport no afiri fie obi hyɛ ne fie obi hyɛ no so tɔ mu ka abowura mu kokuo no me kwaba sesia no ɔde akɔwu enti da no sɛ kyewa dade ɔma ne kye wase na ɔde afɛm wo no hwɛ hunu sɛ
onso obesonson wo ho papa panyini bi eka asem bi kire me na wiei sa asem no na mpesa me ka kire wo na wonsu tie sa asem wei Krobea Asante kotoko wono nso aka na eyebe enu obuye sa be wei wiei wa wutie me sa be na me pese me bu kire wo fa kwa adwendwen mu dwendwene ho na hunu sene ebe no wa wadwen mu no enti ase ebeba e de akire wo o se ade echi na eduru ahomadachi a ye wa aboa bi ye frɛ no akokɔ na nkukɔ nni no obeti kokoko na obon eduru sa ahomache no a wotumi hu sɛ akokɔ nini ani abre ya wo bon wabusa ho sa asem weida sa akokɔ nni bon a wo bon no emfa so ben no no akokɔ no onya free bon ne so busa ho sa asem no yenhwɛ woni enya mfa so free bon ne so eye nipa enipa be hunu sɛ akokɔ abon no de ebeye bia ade ache enti sɛ mi wo bibi ya mesɔre enti Krobea Asante kotoko sɛ sɛ kokoni ni bɛbɔ a ɛnyɛ wɔno ane mfa so bi no ɔpɛ na emom nipa a ɔbɛte bɔne a kokoni ni bɔn no ana adekorɔ deɛ ɔbɛte sound a kokoni ni wɔyɔ no ɔno ne nya so mfa so saa bewi fa kwa adwendwene mu ɛnkasa nkyerɛ wo ɛne dei sɛ ne ɔte aseɛ no na waka ɔba de akyi ame akra de ɔte aseɛ na abɛka ayo ye na nyame ase na ye nkyia ye tiefo nyina ode ye nya nyame ase ne ba ya afa efiri se oye na nado ye nso wo hoda ne di me azazo so mo na ye ta aka say no Pentecost fo ana FSD so kampa SD nso ka na nado ye wo hoda basre fo nso ka Pentecost fo nso ka sabe ma ko Pentecost da Mako Pentecost da. Me ma me Abraham entire Pentecost ni. Ya wo meto Pentecost mu. Na nso me nananom dem ko Roman. Enti me ko Roman ya kire kura ansa na mbekọ Pentecost. Enam jaye. Ana sisi azo. Sisi ade me nkwa so Roman. Roman da so wo. Roman akoja ya. Wonko asori bia biu. Ana Pentecost. Me nkwa asori. Enti si Roman no a. Ade je wo be wo ko asori. Ade je tije na ko asori. Na hwan na de ne nza be kumba kire na je fom kwa. Obo be for so a team Roman na atete no wa ko school Roman school. Roman no da asem so no aka yo. Roman atete no be me ko kapia se RC kuta ni na Roman na de ma. Ena JHS me ko ampa ba me RCJHS. Ampazo no anim bi kuta ni nyina. Na sa di suya di suya ni nyina o je primary JHS. Na o ma me na o no ko Pentecost. No. Ena o hu no no go Pentecost. O ba be se tinchira o twa. Ba me na nanom nso tete mi o. Wo mo na tete mi. Ja bi show man ka se o ma na de ba. Zenti no mo de mi ko Roman. Roman mo jare wo no mu. Okay, yes ya. Ma menchia taxi drivers ya wo mo ko Ashtown ni CPC nyina wo mo tie papa. Okay. Wo mo se bisco na nkwa na ye che ado so na nkwa ni tie ye. Oh. And the taxi drivers ya mo drive ko CPC ene Ashtown nyina ye che amopa. Akra wasam a wo kan ye. Krobea Asante kotoko se akokɔ ni ne nam no ene ye abusua bi dia na emom ne bon obebon ne de amansan nyina edia ma wo bon ma amansan nyina esori akra on se ewiase ayewe eni se wo ma emfaso a wo so no eye nipakuo bi anase abusua wabusua nko adea wo se etra ekɔ kakra eno bi na akokɔ ye no ne nam no de yekunu di a eni amansan anya benwe na emom ebra wote ase no de wo bon ama obia hun se ade ache we aye kan na mafo de wo mu nhunu ene se bi ona o mutikuru kese mu ne de wo mu nhunu ukokuro nkitwa mu a ena hu ze akokɔ bon no ezo mfaso pa ye wa akokɔ ninkan ye wo de odi kan bon ende ya na ade enche ende obetuma bon be se one anase two mu o ena ade enche na obo akokɔ ninkan ne etoso mienu de etoso mienza ne de won sole ya ne chese o ya ata akakete so nti obo first one na da ona adwetwu mu a bonso obo second one de toso wantima nsori ya de toso tere ne de na ewo se o sori ye nti obi be ko ba bia eno ne time a wode ko nti wiase se wo ma me ne wo papa
wo yire ne wo manko a enya wo so mfa so a ya na emfomso kakra wom ɛwɔ sɛ ɛso amansa so frize nyankopɔn bɔ onipa no ɔbɔ sɛ obi nya obi so emfa so enti no ɔno kora abɔ ade ewie ye no wantoa so bio no ogya ma enipa tutu din wie ɔsɛ montoa so wa mɔhwe bio ɛna nipa na ɛwo na yɛ dɔɔso na yɛ kɔ na yɛ ba enti sɛ ɔde hyɛ wadwem sɛ ɛwɔ sɛ wo maame ne wo papa nko an nya aso mfa so ana wo yire ɛne wo manko an nya aso mfa so a ɛyɛ emfom so busa wo ho sɛ ɛdeɛ bɛn ebio na meyɛ ama amansan ana kuro ana brono ana ɔman a mewɔ mu no ɛnya me so mfa so unyanya bi a hwehwɛ ne pebi na aka kakra mo medase enawia yi Mary Cruz GH wa join show no Nyankopɔn hyira osena na ya Krobea Asante no abedwafo nyina echiachia mo bɔ mo abaso Nyankopɔn hyira mo nsɛm a ya amoka ɛwɔ afidie so no sɛ wo ye badwemba obɛkɔ wachi na wakɔdwene ho na wahunu de sɛsɛ woyɔ sɛ yɛde tu yɛ nkotodwem bra no ani brebia na yɛde ayɛ adwuma na Krobea nka nneɔma bɛkɔ so paa de ama yɛn awia mianchi akyia na yɛmmɔ one wabedwafo nyinaa nso aba so ani dwuma so no a mo nso mo woyɔ okay yɛda wo nso ase Mary Cruz Nyankopɔn nso nhyia wo nso paa wate ne sɛne no ɔbɔ ade akyia America no adɔfo ne aboafo ne ahwɛfo mo a mo wɔ meaya ahodoɔ na mo monitor show ni nyinaa no Nyankopɔn enhyira mo na ontutu mo anamo nso emfa ensie na awia yi yɛwɔ nkɔmɔbɔ enra asɛm bi free amanseɛ ɛbaaya awura bi a ofiri bubu amam bibi omam ya oba pemfo na sebe one ne ba yesusu se ayaresabea eno ono mo koye akwada ba mfie mienu mfie miensa ba ene maame a onyem na sebe ankafuo bi emu afumu ene ekohu se nipa bonfuo bi akoku onom aguo oba pemfo no a yekuno akwada keto oye mfie mienu mfie miensa ba ne nso a ono nso yekuno na etiefo enora yema patuo etufa wiem ya no asanki yakobo patuo ade wansi ya na nyame na fa fie nko bi bɔ ne taya ene wansi ba bi ye sasamba sasemwe amanfo ewe bubu amam enkanka ene awuraba na awafiri mu no nabusua muntie sasemwe asem si wo Ghana ha na nsantwofo di akira yehunu baabi asem ni kosi ohun se so kokoro ketom na asem si a ye wo perception bi ene adi asie emu bia nkasa ho samo kasa ho na ene wa ubenya wasem no wona wakofa wasem enso asem ni ntwa konkonkonkom mara no ono mo ehia abusuafo twetwomtwe no mbeba be pensentwofo akira kwae edi aba be dance ntwofo sensentwofo nka bi mamo kire se ensentwofo so asemu a IGP kura na IGP sore o mane homene so hwehunu se asemu ya ensentwofo ka no pepepe ye na aye adwuma na yasoma patuo se wonkoduaduem patuo nso kogada some information at the buy ya information bi kura kire se ewura no one bema bi eware na yefudie ya asem ema ejapade one bema ne ye no court chem ema ewura no fa eno ye patuo yese nsem ni bi one buy no yese bia nso na atete enokura kakra wo enti wajenefa bema na jenefa bema ne jenefa no odi ama han eno oba ne de otene fam oba no ne yedi nti akobo botuem akunu wo wiram ho no sebo hu se ne yete no good enti sansem we no ensem wom ene ya bo amanfo ano se mu obi anka ho hwe si adifo bam enti abusuafo amode hye na awuo die beye bi ambeba ba hwehwe nsentwerofo kire se asem no eye dia kululu ebam eye bebre
menkyerɛ mo adeɛ bi Ghana ha obi funu ho ɛna obi didi muntie deɛ meka ne yie ekuro wee mu obi funu ho ɛna obi didie wo de amaade hyia bi wu circumstances sarande no ɛyɛ posi asɛm ne yɛhwɛ adeɛ sɛ posi ni bi a ne di funu ne ho a wɔbɛgyew yɛkɔ hɔ yɛkɔyɛ corona deɛndeɛn yɛkɔ ha kramsi yɛkɔyɛ deɛndeɛn wobɛnya wo de hyia no sɛ wo kɔ akɔsie no no na deɛ bɛgye so deɛ na nka gye so ɛnso wo de hyia na awuo wo de hyia ɛna awuo wo de hyia na awuo ɛnso sɛ wo hu sɛ ne yɛteɛ good enti ɛna biribi ɔmamufoɔ mekyerɛkyerɛ mu nyinaa posifoɔ tire dia ɛne ɔmo ntwe bomb betu furu su baabi ɔmo bɔ no tire pia etu betu yɛfrɛ no yɛnkyele ɛnka yɛnkyele na ɔno kora wotu ɔbɛdɔ okay enti arɔfo pass etie deɛ ɛkɔ so empada sɛ twetwe ɛkɔ so nyina agora no wɔno utie na wo betimi akwa we okay yɛba bɛsom ɛna wiei awuraba bi wɔ m'anim ha na menim baabi a ofiri a ɔba yɛnim ha ɔba akɔkɔ akɔ aba acheja ɔho te sɛn rade adumo ye ɛyɛ abie wano kasa den na yɛnte wɔnka na yɛnhunu awia yi asɛm a ɔde aba yɛfrɛ sɛ awura yɛfrɛ me Elizabeth Amoak me do anim titi Elizabeth deɛ Amoa achewa Oba Elizabeth ufre he na ba ha ifre krofrum ɛhɔ na ateɛ bachwan dodo na afɛ titi bachwan titi ne kyerɛ sɛn titi bo talata na mo yɛ ne short talata aha o guy name so de talata lady talata mikrada din okrada talata yɛ dabe Tuesday where die ni ifre Sunday ma nti wo yɛ die ni mi akanjagani kanjaga ni enti kanjaga fo se Tuesday a moka ne talata eno ma ye ne short afre ni titi enti obi a ye behu se ye friend talata bi a o ye kanjaga ni ye Tuesday ni ye wo no ti ni ye friend talata oh okay onso wachirim krofrom na watena bedru sa mpempenso yi acho me fresano na ba krofrom me 5 years ni oba krofrom ye 5 years ni into ye wo sandema unyini wo sandema ye bibia wo sandema na de na do ba krofrom oba den aware na de ba krofrom aware na do free sandema eba kumase ya na metina krofrom into be ma na do free sandema isrem eba asante mai mu okay talata eni awia yi na Krobea busa wo kwa so di asem ene de wabanya abotrema wo ho kyere wasemu free mfiti ase na eminim wasemu di otie minim wasemu kyere wasemu e free mfiti ase na mentio di ene de waba na me dase de de me ba say ifia be ma we ewa sandema enam obi nsu ana me di ehia no de pa na oba sandema be ye bibi na me di hia no me di hia no ana enam ho ana epiki friendship ana me di ba Asante region wa satam no wawie ni training college bako university ana me share na sa time na odi to menim say opese okọ university but year we na ya omo deadline a omo kwa fees so niska sembet ma boana let me see you mate satam no na ya friend manadu almost getting to a year let me see you that was Sunday ma ho awa mina mo Sunday mana e kasa wo phone so okay be ya ono so ba ho aya me so me ba ha nti yes ana me kan say dey end me ye business ti me ko hwe me savings me nye sika bia ma no na me ko yi 40 million do this yeah bay yeah dey chemin kayo bonu amba kai ya to ko yi 4000 if you savings mu and man okay nti me yes ano na me ni to ekoba me ba fane ma aya me ti me ba fane ma o hakọ north koto ba fane ma that time no ti village bi isa u fa cars me na sana wako e o sa na samba another village
Yaw Asante oboko school no say yes obepe dan OTEC. Let me see you. And there's some pay dan OTEC. And obetu fees na start school. Me nene nti bone. Fine. Me ba ha no. Me ba na me yetire na me ka chan say obi one chaos a was say or the rent me. This mbetimi a container. Ay chaos na chaos. Kiosk. Okay. Na mbetimi ana me say oh me pay because me betina wa me nyehia. Abrabo me ntimi nkomenim. And me too when I was say oh energy na me ji ade no rent no etua me tua year we ba me ni bia na wa tua ma te yes na edwe me bi container ni na kiosk ni na propro na me ka cha say aha anti say village you Asante ma we yetra omu hwe the beauty of Salum no ana place no sana man from baba ye etre wa inside the hand mo the way eye no enya me fe me kura say me obi be yeti a mentimi wura ha e me ye miti enti bo am na me ye container ana oka kire me say you what me onyenye ska let me see you me di tulini almost 2 years kon ka hwen kire me nsuo to a na hon ma nyina ye nsuo na mia me gina me nan so ko pay sa almost 6 months loan bi na me ko ye me container ma ye wia aka glass a me di betu gate na no me di to be meneni oka kire me say me ma busum ni hu obama miska me di meneni nyina to busum wa me ko oka kire say wa anya bi adokra ba sa na o chi me ne say emre be meneni to yenku ye odo wonu be metia ntakoba mu ntem ntako eba mu ntem na me ka kire wo say odo me nya Asante ne se me ne wodi nkoma wa me kuro me kasa ne me ka bibi na enya ana me yerona ya no correct me kakra na me nim sa asam me ka awu me kasa na ayatam didi sa nyina maka kiro nto hwa eduro me bi me kasa na no ye no stars on feel se me nipa me firi dwuma ba odo oh my dear good evening on feel me po no aka bibi atia no me ka jwentia no okay oya sa me teme ko me koto you say my dear na me di yo me kasa wa mfi one way na me di yo kasa kire me dia mai ona me pa wacho na me nim dia me di yo o se me ye nhwe obetim chimi sa 1 month 2 months ni nyina me ye dua na wendi me yini nema kosia na obe yini nema na gu o se ne nema nye fi me si wi na ofa bu no o se me jinu wa me ntiase na me de ko no bisuafo nim ne sisters nim na me ka chen say wo mbaka bi mami o na me nim dia me de ye o munua mema no na se me kasa na o mfi me ye dia na wendi me se ne ma o mami nsi nso gu mani ma se we fio amanfo so we fio nti mamu mbaka chen say dia me de ye ni bia on fam bo ni cheme ana ni sisters mo ba mbaka o ni sisters mbaka say say ya west adenti na me di kasa ha na biwa no adenti na me di ni sisters for abasam na say me ni obia na obusuafo na me nim omo me pese me ko famia me sister ba no baka say akobo me sister santa we do ko wo obusuafo no nti we fa na cho ni sisters ni baka ko ya osu you ati sa movement no e ko no na edi nkomo kama woni ni pankasa wondi mi duane osu mi no wonda say na ansana sa de ni baba je say nyidi e wo fie wo yes sex wo die enijia enye de me so wo so nkasa ne me a wondi mi duane wo ma me ye wo hia ena mi so me ma wo ne menda o kan sa kire no se onni waduane o ma wonsi ne nioma onso ne na wan kasa ne me ne na sa akura enya wo de because me hu ndia me di ye no a o di me ye sa de no nti me mpene nti e wo ho sana me ka sa no no si ni on film o sana ko ye ne duane me ba na kom de ma ne me di metimi fire djuma ba ye fie gate 9 to 10 no moto metimi be gina gate no me froko no frɛ brent won bie me pono ne da na me de ne ba no na ne ba sto me de not to gate na nu sei na me wuru wo esifie e bie gate afa me ba no wa huri wo on e do me nchontro disa me huru wo esifie no afa abie fa me ba no ama ya be rode me ba so amengi to me boma sana we bia man
ni nyina nti me hu sɛ atete no ɛno ɔden ana ɔyɛ obi a me ni niti for good echo good 7 to 8 years me hu bo obi a ɔde bo me oni be matia untimi yiska sɛ je train na me bo ana ji busumi we dia ebia abaya tum sika to usi ji ma to usika na so mo 1.5 a 1.5 for the month so mo 2 million 2 million for the month enu no de be eduane enu no de ma amane bana ko school ne musa atete na doso inte yes I me train among for mba because how your time and me jai train ye fe me ko pay busu na me san ko fa sa raba busu bitimi free akobe bieni akoto nema o de raba busu no akobe bieni bitimi free akọ Krobea na makoto aba because kakra menye di na matima to aduane na tade na mahye intemre me ko nya case me ne driver bi na me bae uti say because oni me nkasa nti me nim adekwa the way I will put the problem awonenim nti misuro nti me dawa na police ne friend say o case no driver ne sa wambo nti e bae na so sa wamba mum jai 5 million ne ma e pai de enyam hwe nyam wo jai no dawo nti me yama aju say so we no ba krati wono woni ni nkasa na police case ba but maybe one say na ko ye dey na police case ba wonkwa na wabona mane o say na wabona mane police case na mu nyina na oni mi nkasa enti wo wantumi amona mane debi wantuma bona mane enti ye sa na me so mi catch up na so omo ba da munjai na 5 million ne ma de munjai enye hwe na sa case no ko dai enti mi ba na me ye sa na me so mi nyinsa ba me ne nintem nyinsa ne ba ye no na me say nti nyinsa ne ba ye nyina wo da se mo treat me won kasa ne me obi a woko 4 to 5 months me kasa na wo fi me de aduane bra na wo de ni no oten say maka cha sa kom de me na me de aduane epi me ko weyi ama midwife ni kasa ye ka cha wo say de oba ne de ye nyina fa che no na situation wo mu no oyin peace be me ka che oba ne say midwife ne say onu kura wo dwunu wa hye nyi sa na ye ni dia na is the second one na wonyem second one na me de me ye operation na say amanya akora no sa akora no into yes anu na me say me no neti ye nodness so no oba tia onu be ma tia sa be ma na nja ware a so when you ho ade akora pa untimi ko ne chi o because e amamere no anu odin da so wo ho and nodness na ba santima mu no ene ebi mi njindi ebi mu njindi me say no ojidi me ojidi awo ye krum ye fie say we me ni jaye no bisa no me ni jaye man fo be ma be woni chi da sana ya mamre ni ti diso be ma na ba ka say ma jawo woni mi ni asem bi ani de wa right say ko fa be because wa jawo okay be mi ntimi ko be ma chi enkoda emba ma me no nsanda the same enti sanyin na anyeye sanyin na edi problems ni nyina ba ya omudi mu cooperation awa konfanachi enti omudi mu cooperation ba ya no nurse ni ka chi and say me pa na cho na ka chi say de me ye ni bia won fa chi me won ko to jara 435 awa papa we ni me say papa me so boni bia ma ye fa chi me why na me ye bio so she na me won me ye peace ma me peace one film po one bien na no kacha me hu so say ya na me start free bed so die entade chi ya na we say titi na no de me to do around 2 o'clock me na si debi enu de me ye ana me ko sister me say be ma we ba ka say ma me be sha free be ma ni fie e na call sister okay ne ma o ye me nti okay na me say me ko share say obe ba bisa say adanti ana me yesa na ba na me sister so ka chem say awonye oye odi bia odi akotena aye dey ya obewo na me so you na me san ko ye nti me ko market awo baby eni na me ka no sam wu na bia nsu na me nenam menim nti me furka ya besie na mo say me bleedi
yes and twice a jay ana one day me sora na pa ofie me ko tole me sense ko flash ye ana me jare be ejuma me ti ejuma we se moja tum se ya ana me di fo frɛ say ben moja tum pa nya izenti me ko hospital ti me ko ya take na mo kan say me ba confanache emergency ana mo dem ba to mo dem ba enyi sana anya yi u ba say u be yi ma be fe u bi sa me say be ko mi sister wana be ko ofie na me say into yere awo hospital akona na ndi mechi amanti na obi sa me say me ko mi sister fie na ba ofie ana fa me ko mi sister fie ana odi me ba that time me bra penyin de oye be ma da ya busu ni nyina ana me sister ko ye ntaka ne mba no kitinkiti na me to do ba o sister fie from the hospital no odi me ba me sister fie the one papa we di me ba hospital me sister fie no that month ni nyina wan bisa me say wo didi wo iska won ho so be tua hospital bi na wan ma me ka press ji na fi show ho ade cha na wato kokko ano 2 months no chop mon afi na kom demi na me se me nim de me na me frɛ me sister me ko yenye yi etimo ofie nti wo iska sen me ni so wo ko yi na me sister so eni bi me ma nkwala ne nko pe eduane ma yina msa yesa afi operation wo wa udi mi ba ya ka che me say oh my lucky o me say dey lucky o si ma di American lotto na me say oh ena ye danya mi asio aya di pa ti se e be ye ni dan na wo si mi ye ne manyama kitin na me say you no se san ne ma na mi ye passport na be set emergency ana me say you miniska bet be bo busia ama yakoye mimi ko we ni school at Saint Man say yonko enkoye passport we operation ma mi gina Saint Man anante sa do passport office ya kona me business ben sa kwan wono ma ye faka me ni so brim you otimi kwa mi hu ne chirikwa na matena na mi hu no san ni chiaba ye sa ko duru ho sa ko duru o expect say mi san 19 bra na me 19 from Swami Runabout to a Doom passport office. Na se minti me nantimba. Win skaba mama fakaya, maminka. Minti me nantimba. Ana okoye. Okoye na mi fa fu frem nkolano. Na mama miska na mi fa ka abefi. Ebefi a. Minu wo yanku ye. Wo ha otimba bisa me say, wo hie ebi kura na ma je bi wonof. Metime mo mi de manika ama mo de aba. Ama wo ye bibia pese wo ye no wo ye wie nti me hu to me kakra no na wo se ma me bie me salo no e bia banya etire me no baako edidi nti me ba na me bie nyame no sanya me se me bia wo bedi no ma hombo de o ma hombo me ba me timi nipa me no baako em de akto de na di wo gusu ya de na onu ana wa baka che se wo ye de ni bie se me hu to ma na me ntimi ba wo fie ana me be ye adwuma amintim bo fie die ana de na wa jaye wo ye bi I say ben de na wo ye o say minister be didi we kura me aye force na me di yo aye force me ni bia me di santina me yes adwuma na intimi srewa ye ma me why o se de wo kan wa kan wi ono ntimi ye hwe ana me yes am ka so di agro one day mo ho no samba e o ba salumo ana obaka chem me sister say asama o kana wakana nokore owie ontimi utua akontu papers no so saloto no hwan na ye ma o no ana ye ma me because na me nya we na wunnim se wa ye loto me nim se wa ye loto o fam passport ko ka che so dim passport ye bibi into yes ana me si me sraw ebia nyame ba fam so ama me no brabo no asesa into we ye ma me ana me sister ko no koto ye kasa boni bia o me ni nuane di yawo no hunu mobo na fa che no na ya de no man kasa na ba ma o de ka kire no we ni bia e be fa busia ya ma o se chinchina de o kai no kai sata e mama junji mi ni de me yam na msu yo mate na me ka che me sister ko no koto je for more than 5 minutes Abrante timi ka che me sister say sister sorry so onyinche me sister ko 70 years won't man be na no say sister so na mate
me na me san pejaa my sister sorry nyame nko na ebe kotoje wonini benya nipa wapa nacho me so wapa nacho so won ya jai manin say enya hwe enu anu no ana e wo ho nti na say ya mo wo a bibi ka che me say kofi onu kora ayesa no me wo ho ne ki wom ho mitimi ko dem ho akopra apepa awu ni kukuo ni kitchen ni bibia me yema no nti me yesa na oba won ka hwenkyere me di se me san fofo no say Mr. Ben we dey na wotesa nti wo ban say wo dem wo sesa o kitchen wo asesa no wo ni se me na ba yesa adwuma no nti wo frem na wo say titi me da wasia de na be yo sa na me kayo on film po ana me yesa na me ni me ba no yesa nkoye me ni me ba no san sesa he dem akoye de etia neti me kasa na on film me ye aduana wandi otema be na no kache me sister say no mi kasa no oba be jimechi afrema na no be frame enye mia na me samba no na so enye hwe ampa mia na me samba cause na me do me pesa de we ntimi ne wontem santi na me samba no be me ne wuti no de wudi mu famu nyina me ne say you don't me pesa me ne wo we me san ja uchi there's uncle be fufro santi na de wo yem nyina na me ye dia me show until last week asana problem we nyina ba and say me tuwa na papa na be ka say ko fie me sorry for ki ko fie a me ko bie dem ma wani ho ana mu na sa force 2 ni da na dem e ko ba ya 1 year I say da o na say we dem ni phone bia wo ho ma me sisa sa force 2 no na kono mu nkorope de be ye yie na me de me chip atu na me ye ko me yes ansu na hu bed no so condom bi at the bed no so me gina say ya na me hwe na me wusi me say ti dia ben ye wo me chini na sa wo mfa ma no eno dey ha me you don't give it to for that one day I don't worry about it. Yeah, you don't give yeah say you go outside and use condom for yes ha me and I found phones in the coffee me and me say for phone for say me ba o dem phones na do da na won fa nya hwe no ma fa me de ko hwe say be ya na my ye ni me de chip so me ba wo che na mo touch phone o ba ne na say touch phone na o sha mbo so beto phone ama me o ko to ya ambre na say menji ya na wo ji ya me kura me to touch ma o ntimi ya hwe phone na me say me ya hwe so me kura me ya me touch na me ba ntimi nji ya enu o yi na adwunu kura fim me so me ntata say me phone a wo so beto debi na me yi me ni satan na me ni phone so me ni nam ho ni phone na me ni nam ho enti me ko fa sa phone su no ana me phone ka che say ma phone phone na nya odi anya me dio fa phone su ne bre me na me say o phone su ne ma phone o say ya enti sa na o say abrochire dia no ye ma na me say wo ya dia odi ye nyina odi afa ma me na me fa nko mo amoye travel and tour so betima ye bibi ho amamia na o ma ya ma o si da bi o na o ye de obi antimi ye hwi awon na me see you mat nti na ma adwunu kura enisa de anu bi the phone na me fae nti o ba fe ya within seconds no aba me sister fee o ba na me sister tom provisions awanimo I say from phones mama I say phones I say ya that them for almost getting to 1 year no I say from phones mama na me dey idea me see you me for phones ma ayi na o ye ma me wo pese ese no who see fama me my debut or fama me phones na America you know so we also fama me fama na me so me for phones ma me kan kwa na me sere ana me sister say phone na me say sister me fama no we ya me ma kuna sem me fama no like a grown a minindi ana ka say ma fama de ba no e be yam nwanwa enti de na buy say within seconds of course some ne manyi na wo de dem agu me sister shop na enim e wo kro from anaju no mutonde no boy sister gina ho ana me sister tell say enti wo yere wa untakwa ne ma say na wo de begu a wo nko ni fie afi me ne kasa sawe me ko fie say me ko dware amane ba no enti echi no de ne ma ne eba oba
na baba tuagu enim ho on bi epunu po na baba tuagu ho na nkura no sere anti ma ba hwe obutu ogu eku na me papa me bra me sorry and me sorry me lifetime I've never met something like this in my life so I was shocked and I also went and bought egg and so me the bone they say oko talk sia bra ode onioma ne ba ye no ti wo be bodua no say me ba body ya dane ana dua nda so da ho so under edo o born say me ka je say so we dey me ba Asante man ha krom ha say wo ba gum nim ase papa nyina me ye mo won kai say ma ye papa bi ama na otimi ba gum nim ase so me name ba forma ko so na mo tuagu woni nsu ni ndi sa na me kai o friendsio anto na o frey okay say titi dey na si enti a waba ye nim ha dey ne hia say dey hia me ne say osa brochiri na say enye yi my jedi asay enye yi but brena me bre wo me hu ama no na mi sa born man ko no school no wie ne wo ye teacher ni a wo se me nya ne class no me man nkokwa enti maba onsu me na me nko onsu mu say meje 1 million Atie for Elizabeth Amoa oye kanyanga ni ana agruchi kanyanga ho say montre ya na machre montre nka ho montre kanyanga nka ho montre nka meko ho nso meko media say dia Ghana de me pese enka menya sponsorship so we can't tell enka Ghana abusuakuo ni nyina me ware munipa evango he sponsorship for ware we dey give us rio okay enti kanyaga ni abaya talata na ode nikunu o si e friend na eben Benjamin Obey teacher Benjamin Obey ode na ba yanim Trese teacher we college a odi hu no one no na atena de den eto de bia ono akora as oba nisika otumi de boa wo be men okotu 40 million bi ba yi ane de ni refi sa yi akora o mutena ye na nei abin nyame adom okoye lottery ma na amfa e bai se wanya de na nso nioma bi esesu onya de kokoye no o se anye yie wodi na frisrem na ade na ba o na fei de ebeba bedane se animguase na ade begu na wabodua dua da ho sisi ye ya ye kasai na wo ba Asanteman mu no ye nka nkire o se Asanteman mu ye modua onte kro ye modua mpo aha na ade na ukro mu modua na obodua o Asanteman ha ka ye de no ka me de na ji no ka one last 4 days mpo aha unyi me masab na me busa na me kana tobo ukro mu ye modua o ba Asanteman no o mete se Asanteman so ye modua mete se mbodua na ade nti na ne Asanteman de wo bebodua asomne shime papa somne shime o na me yama adwunu kura me expect kon say me nema no ko yigu hono ka chem say me yi me nema no ka me amba ba yi because already my yama adwunu say me move myself from the marriage kan ba yi ka me ni problem so be yi betugu ye no enne ma ne shime am nkola kiti oba no otu egu David. Oba me krom na me wo me salum me fie self contain. Bisano. Oba 3 times. O sorry o jware ansa na opi. O mpi abonten ko. O se kwan be na afa so a odisia no. Na me sof ma me bi na oba ye program awe e hono no phone.
nti ɛyɛ ko program no nti maame no ɛyɛ na adwese obɛyɛ ne ti ana meka kyerɛ sɛ maame yɛ tiro mbɛyɛ ama no nti ɔhɔ na me ne maame ne fa adamfo nti sɛ ɔbata so ɔbɛyɛ bibia na ɔbɛtena me kyɛ na me ne di nkɔmɔ na ɔtɔ ne nema bɛsi mo na ɔbɛfa ka akɔ nti ɔhɔ na ɔno ka kyerɛ sɛ maame like you are good and you are kind nti I have fast bi wɔ hɔ that's the way I've got to bye saa maame no ɔda so te ase maame no ofro mu krom una enim sɛ ɔte ase ana ɔte ase me maame na akyɛ uni ne contact na me wɔ ne contact ayira wɔ mu phones okay and this say deɛ deɛ drone no sɛ Benjamin Oben akɔaba bra wanim kakra obɛka sɛ agu adeɛ kɔkɔɔ ni mama me ɔho te sɛ ame adom uni maame ɔyɛ ɔdeɛ mene na wo one na wo ma wo sɛn baako ɛyɛ nokorɛ sɛ monyem deɛ ɔtɔ so mmienu ma ɛsɛe anyɛ yi okay atiefo teacher ni no a ɔno nso ɛne awura yɛ nya asɛm ne nso wɔ ha na sese yɛ a meka sɛ nso ebenage eba Dr. Hepa Plus ɔno nso wɔ ha Adolfo Solomon Redu enso wɔ ha waba homa ne so bi ɛno ɔse nana yɛ Krobea Asante awia yi mesrɛ ɔsoro nhyira ɔsoro ahobambɔ ɛne ɔsoro nkwahusan ɛde ma wo matemede hye nyankopɔn nhyira wo nso Solomon Redu ɛna wia yi Naomi Amponsa ɛno ɔse nana yɛ Krobea Asante ese ne de aware na ankasa ne yehu de ye ne ankasa yenye huwom se yenkom bio se yensan yo eno nso ya asem foforo ba afa ne yebetie teacher ni ne nso ono nso makire ne diem na yentie na se de awura ne ka no saa de te na se oye investment woni mu nso pa de a ene nka 1 billion ne kura sa aba loudest eno say my favorite JHS tree teacher back in the days at Obuaze Memkra ni bia ba ho. Ha. Now ya hwan Bodi ankasa wate. Bodi ankasa mention the name you use go school. Edin a odi go school no bono. Me tam enna we your ba obey your ba. Enti Bodi ana odi wo school mu ankasa. Eze kura de ne wanyini. Me time e wo JHS na me kra de no. Me time ene nkura ni twa English eni na me kire English ni twi she English teacher na mtia sa no na me kire English na msa kire twi me time ene nkura ni twa twi ni English pa da bi o mama me sata me headmaster me aminu Ebenezer say wo US wọ́n ní school for ṣe sátam kọ́ mbẹ́ mma award kọ́ mbẹ́ bọ́ ma bá so ẹ̀nà mi gya yẹ kọ́ sate nsẹ̀ntwerɛ dwuma no wɔ sɛhwi kọ́ ɔno ma hu sɛ mɛ yɛ abande nsɛntwerɛ dwuma no ti mi gya yɛ adekyerɛ no na mkɔ hyɛ sɛhwi na mkɔ hyɛ sɛhwi ɔso nti mi nkura de bi aba ha nso ɔsan se my favorite meka ya dabia meka wɔn mo gyiba kyinyi wɔn sɛ akora na ma mi hu di ankasa wate. Wow, good to see you, sir. Wow, shit. Bomla. Me cause be try the na me mo. Na me mo. Share. We teacher ni na taboa. Wa hwe ya obenya asem. Break you ba. O se Krobea na Yaw Asante. Asem Beba Dabi o. Ebeba pa. Enti eno nso no di eno se nana Krobea. Se kura de yenhunu de yenye bio sa awade yi yenko bio sa yentrembo na na mebusa se nche aware Ghana yebeye dodo abato se no yenye no contract ana se yenye ne dai enti sa no ubetumi akosan obi ebi abosome miensa o check na after 3 months no ni suba ye na obe renew a no renew onso se wonto aso biewu a enti sa de we mpanyimfo mfa nkwa adwendwemu ne ehwe se yenye referendum ne enfredom ne ma ye nso a na ye nyina ye hunu de ye beye enti sane yemidi nka ka ye no asoa sabre Hepa Plus Pavi Plasmos eja dem
ne jansu tuato doctor akwa be bru na pia no na menam edwoso krapa free say me ba kumase over 13 years plus die baby amayi miti no ehwa na mayi miti abeduru sabre wow na me koye na me baba senior baba no complain nana se say die nioma nkoye wo mini paduam na say krache odi ama mi wie adi machi mi wie no odi machi na mba me ka animu na mbe yi hepa pras pavi plasmos no na mse odi opa tutugu anum capsules no odi opa tutugu anum opa tufra kubensuo opa tufra nsuo de nanom na owi a ye adi kwadu di egu akire dog ena no peya ena bna no pei ena krache ne frame se wuyi baba adwuma na woye ni to nchane a osan ton man pabo asre pesene ha here ni bi ni nyina wotonton no nso bi no oframe nana nam si ye ada duro no eye memaduru ana ana say ada o se hwe ene se ne oye ene no na say ene kasa ena ye dey o se hey ma give me 3 points but enya memaduru nso o sa me say ai eye duru a ema well-being no ejina yie o se ene well-being ejina yie nso ampa doctor wow uye dwuma o yes and ye de yankopon ase fi se o hwe adanse a eba recently woman ba ko na o ka sisi ni kunu ba kra na ne yam hyehye no because ni kunu diabetes eni akomayare a na etene so entiama ase ni kunu empe no ene ni kunu pe ama wo hu sesa na enye se ni kunu na usua ba sisi ni kunu mu ayedu kama ade ndie be ma bia pe be ma ben na empe de o mpe no kire se bibi wo problem wo ho bibi na asi ne yedie ho kwan o se ne ni kunu efa na sa ase di so kama because imagine say diabetes eni akoma yare eti obema so wan hwe yi a one pa nyina wontumi mfa o dabi ofoforo na eba abefa na utie like ya wadi so edi amount sure enti hepa plus no pa no na ya ne say that onipa bia o Ghana ha no se na pomodin hia no kwa de obetumi anom bi good we say ye hu se obi wo ho e de ya wontumi nom to pae ye obi so a e de ya ontumi nom nsuo no we say ye kan aya na meka se obi wo ha ohun se mochi asisi obi sa na abosom be na ya bobosi hoyi ohun mochia in the life da say nipa no ebi kura ohun herba mixture ohun se de obenom no but capsules obetumi anom obi so ntumi mene capsules say nipa no so peninsu on say efi ha kura no panel obo ono se capsules no ntumi nom opensio jataba say nso opensio yes ba ye de ye bodomo eniti ye mu bia nyame ye adoma ye tena kuruketu amu ya sayen pen wa dia se ya so ya sabida ye tua ye nso ene se wo wa kasa obehunu eniti hepa plus nupa no ya tu ye bo ase aye na me ye nkyerɛkyerɛ bi opanyi a prostate yare enti sisi ye de duro ben ato ne bɛmɛ ohunu bɔne a wo ye ya enti sa de na ba no so but mesre aka say oyo obema utie mi anampo oyo oba de oni prostate ni bi nanso ukuna na onua bema na papa bi de obema bia obi prostate no eno so eye honamdua na kwa obema wa enyini enti obema enyini bia no ni prostate so enyini enti sometimes it's difficult to even understand say doc mi nyi no me bema afon o prostate ni nyi o bema ni bom na efon debi yare enti na wohunu ne sa na emom se prostate ni konyini ne bone so a etumi eye kesia ko ha kwan a yese odwonso kora ba because emia odwonso twa no ti e ka fam sa dwonso twa no de dwonso wo mu a esesa anka eba nanso enya kwan ma because si akwan bi aba akatale ti eba sa doctor no nurse no do be ya ne so do ben ebe wo wani gani na ye posti ade no yes na eba ne sa nana sa bible masema woni be hu ke na o nansi woni ade no sometimes e koso wo ya brabo esi bu se o yere wo ho but asase ne so ne pa asase no wo ne nufusuo echi wo so no ntumi nkodi bi
untumi mfa ni so dabi wani ehunu ke na asase onan so nsi ho na ya ntu ye bo ase ankakai yen ho ase mema emma amwa won kununom ne wonuano mema yen bresu die ne be west because ye de phones yen radiation no energy no air killing cells it will impact effect ne so aside that dust ekoyemu ene car 2 weeks exhaust fuels no ano eden enema nkitenkete a yemfa yani hu a edi enya no e wo soro eni tia na metufo say odasani hepa plus pavi plasmos no nom not because say oyare o nom fi say uye oni penti na ye kase no sure pebinom na emu a ye nananom se de no mo si bua ye no mi kosku anopa me sa eduro mu chia so ye be sarnom not because say bia mpompo si me moma so nti anase me bowa o me num fi se sebe me ye onipa me ni nipa be din kita ho menum nsuo eniema bebo afa me so eno na maye nipa ene de ba ne sai na nimdie ne sebe niema bi nti obi a ne ba 2 years obo wa ba ku menu akoto antibiotics amakra ne nom akra ne be yare a ehese ye ma na duro wo hospital na nka ne ho to no the body ne cry resistant to some of these in no ama ene hospitals no doctors na madura so doctor na madura so enko ye bone yenya na ye dia homa kekere ye nan ye wi ya san de bia kekere yensa because ya pau enu papa nyankopon de man ene dia asem den say hepa plus pavi plasmos kopebinom sure necessary nom a doctor for nom lecturers ne nom because omunim die wom fan central for ka ho yes enkofu ba ko a wonom ka nuro ho asem nso ntaa enum die eno no nanso hepa plus pavi plasmos central for nom pa yes nyagro ade ba ko a sofo ba ko frame o se me de me tai kra hold debate ni ade among faith oni muslimi fo christiandom fo no na ofro se dog me yira ware for a long time ba me yire mfa me nsamo me chi se abofra ye dware no da until say onom hepa plus pavi plasmos e de kodu to akiri and am so for na ba ni so me ye change for but me tie wo na wo ka se sempo se o doubt se enuro ni adwuma na wo yo bema onom hepa plus pavi ne plasmos fa kodu num to akiri ni enhwe se wo yo bema so de kodu num ne to akiri good so for se wodi ne so fu dwuma no papa wodi nim e wa abrabum yeah ena wodi ne bre so aba sure onipa bia in your lifetime se da kro udu bre so o se dog ma for a long time na me yire mfa ne sam bobo me chi sada ohun se isi ade wa for filled e ba sa so etumi ma o da kama beda hepa plus pavi ena plasmos obi ho se for long time menses na ma obi kra de ehunso 6 months papa next ba kon o se 2.5 years nurse ni yes menses na ema upon advice ni nru o mo demand still hepa plus pavi plasmos ene wa okay accountant ba kon o se doc ma ya se ya na ehweme me ko hospital akutwa scan ni ade nyina ba me sha se no hepa plus pavi ne plasmos bibia okay woman bi de wase na sabi nkaninti sabi o yusu edro a yedi gunso mi na enya ye creamy memodin wa he na wonama obi ate se we de wadware onse sa no so di ye a eje ho ne ya anya sa de ma me put ade we on record sa ne ma na yedi gunso mu na obi mu di dware sign po de ko sa sensitive area no broni anya phenolic compounds obetumi read about it broni anya saa de ne say yemfa nka honam ye de table a form inanimate objects yemfa nka yes yemfa nka honam ye bro enso bibini de begu nsuo mu adware edi enko because ohun say emowa ne ni di asienti ode no ya onya some relief short while enche na asan banti say ne de bi obeyisu na all clear wa bra say nipa no yisu hepa plus pavi plus anka ni nipadua na anka senya hoden akwa disade and let us also understand the say ye nipadua no e natural ye nipadua no e your organism burden from cells tissues what I say no about organs what about system organism ye whole complete system
ɛne microorganisms ne nso ka yɛn ho bi ɛnyɛ sɛ ɔmo wiase foforo ɛna yɛn nso yɛte wiase foforo mu ɛna ɔyare yɛn nti na bacteria bi fungi bi dabi o they are part of us enti oyɛ wadwen sɛ mekɔfa duro bi dia flash ne nyinaa sɛ wotwe ne yi na yɛ aso to aso eti once you end up throwing away everything clear bi a enimpo ɛboa wo nti yare ketua bi bɔ wa na ɛde wokɔ sure mmoa ketua bi ani sɛ ɛdi ɔbaa so nkunim na ɛde infections abrɛw ɛbaa ne sɛ because ɔno ankasa ne bambɔ wa clear bibia mesrɛ wo yɛ ɔbaa na wotie mi a not because wo infections not because ebia o menses ɛmayie not because ebia wa yɛ ase ɛyɛ na ɛwew ana wo ti dwa wo kenken wani so biriw oto ase twon na emom sɛ wo yɛ onipa nti sure hepa plus pavine plasmos pebinom. I'm glad saying the nurses no emfeni agro. We so we friends of me. Yeah, baby. Na mama ma apowi. Okay. Ushia nurse bia wa oni ne fine, oni ne free a. Ben na me hwa de o bag mu. Ube hu hepa plus pavine plasmos. Nurses ne pe capsules no more. Yeah. Easy to carry. Yes. And na ne nom ne so ye easy man. Na when hunu hepa plus pavine plasmos e wo nurse bag mu no. The next thing I be hu atadwe. Atadwe no said the nurses ne enim die wom ne die ti. Yeah. E mom ye nurses. Yeah. Na oso mu so wo nurse wa. We be feeling. We beti ase di a. It is say ama omo nso no omo ware e koso. Eja kwa mi say na yire ye nurse ni. Wow. Ene nyame ahira. Ama omo ware e nso koso. And obi o ware nurse ne nom hepa plus pavi plasmos sometimes odi atadwe tutu akire no ohun se ne yire ne nurse about me ye nurse no nurse o ye nurse o kire ne nurse ye nimu last time lady bi o so osua ade pam o frame o so doc waduro ni you I was thinking say bi asisie o say ye bie phone lines are nurses ne woni e pam ade woni e 3 o say doc waduro osua ade pam na o say doc se obi ka kire me say metumi ehuri akotena kronkron bia ho ehun die ba na menyi ni dase me so metumi afra bank kese no wo bi da o se o no kra o se ne guy ne ka onware yo ne guy e ka kire ne se na so hwehwe ne ma na aye ohwe ne ma na tinda bi hana me mro nsa o nyame asem honhom na ahye me ma wate ase o se o fra bank kese no kra no we hunu ohun ya na kingais ohun ya na se honhom no apagya na free bebi owo no e de na ko dia Helper plus pavi ena plasmos me gidi se baby a obi a uti free bia be fa bi obenya bia bia to ena obenya bisua no me kra da na me kan say we yen kopenom se ena na sisei e ma ya pomuden papa bi a ode na semba ha na ano na odi obi anim ne baaye nipa no odi nipa 3 third person odi de baaye na odi nipa de baby a nipa ni nso nya results obaaye na osana na Krobea we de mint na wabedwafo nanim na me hawo na oje mi ko gina baabi o kan na msio mema o hepa plus ti me kan sa asem ne kire o se me tese ya wo bo hu dawu na mde ma no the next week I tu asem ne say ya omo baaye no o se nana eduro no aboa mi o yes and am say ne de aka no koto na me ma obiem koto 20 cedis ne boa so nya den ya ma eduro ne bo ayefo na ukọ baabi na obi kan kire say hepa plus na san hwan ye den misro boa ehunya den oh hepa plus kwa na san unya pavine plasmos no intime ma hepa plus ne ma yi we nso dabi oboa ko baabi foforo anase capsules ne kura de ye nya bi kura oboa oyo bi a ope capsules a capsules ne bi wo ho openi nsuo ne nso a ebi wo ho na se me pese me frɛ wa nso a me personal lines na me de che wo nei frɛ 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67
077 898 898 059 059 13 13 67 67 898 898 nana obi ho wa amanone opese unya binom yeah 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 kai se enuo ni ato ye boase ayemu hwehwemu ya sone mu ayi dust ne enema bia ebe compromise aduro na hoden na yefu eni ntina obi obenom hepa plus pavi plus onya results and the lecturers no ka ho asem a doctor for mpanyimfo nurses opanyim bi frame say doc me call hospital no boarding o say doctor ni hwe me wie no e no recommend hepa plus pavi plus o frame no say na senso kanene na ka say ebibidro de bese o kidneys misrew nimdia na eniho na enidie hepa plus pavi plasmos edi nimdia no aba dia obeye ne say ono family ebe kwa akopɛ bia no obebe wo SHS a tunefo church ne say obeda onyi hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 for the whole day na asem da me dey sorry ne say we muslimin ya asan shasi o we muslim last year if he had no be fresh say na owo ulcer for some years ontumi nya fasting and so last year they no tumi eyebi we muslimin ya emfa hone yare a etewo so wo de ye we fa so hwese de ye kan OTEC net sa na se me malaji na last year na me kana sem kire no ya omo be start we ya no san frɛ me nana eduru su bie mo na am se a se ne ye kɔ ne da no afi nso sa ne ye ahomache no pa no hepa plus pavi plus na wanom ubewia tugum eho na me pese obi muslimini etie ubewie no a wo yo obema fa kodu ne ka ho etu akire because ya anka sanso ye wia ye di kodu dada wow edro we yes ye di kodu dada na edro we no de kodu nso tu akire entu ye muslimini a wo yo obema nko ade a ma fasting we nya dem a panyin bi organizer o mazi o say doc edru fasting crowd obi mu bisa sade me wiam ho didi ana o se se onom hewa plus pavine plus was ahomache a data we very strong ahomache no so just o strong o bi tu akiri na enwumre na wa break o de kodu atoto ho no odru fi a otumi e dosoma na adwuma what you say o yo ban so a enwumre na wa break no hajia kire bibi kakra what you say no more hepa plus pavi plasmos se sa tadwene kakrawe from be 8 to 1 machi be 2 3 no ansa na ye be san astati bibia no na wa ye hajia mo na ne makeka sieni e dia ma me personal lines ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia hepa plus nupano ubenumbi 0542 807 907 0542 807 907 kaise eye hepa plus pavi ena plasmos ena say man fa drum ro okay me bro bi bia de betoto anum on say chocolate we na oba mo anka ho asema anka yo say o motame motame na mi hu na so mo flexi gume so na say jataba nya tu o anka o anka obi anka ho asema anya say obua wow we the chocolate fire bibi kakra in fact me ma ba konkan na fa surprise obi I say we the jataba
Oh, there been a say one can't where come one can't Okay. Mema memre wano baako. Yes. Obi ante ombeke carry. We fearsome three chocolate. Wow, out of for the fearsome three chocolate. Come up. Okay. I say panda no so guest no. Oba suni ni kroma ware na ye be kabom. Oh nice. Ye be kabom. Chocolate to be adie one. Dr. Yakubu Isha. Amen. Okay. Out of for Dr. Ebenezer Ajabai. Onone the founder Emma Ebenezer Herbal, producers of Hepa Plus Pavi Plasmos. Na enro ya se wunya bi na se ono no mo a eboa Emma unipadua no ejina yie. Se Benjamin Oben asemo a ababa we di abaye nim eye wo ho asem. Oba sebe uko university uni na hia amana boawo ebia sa abrenka wa hia na enka aboa bi che worwe. Na waboa wa woni na bewo ni na benyem amanyinse no anye yi akosai wa awoso ami akoye no operation. Sebe yeyi ne nuoma kotugu de animguase eni dura no. Osese sa na apesa wo ye no na wo gya no de a oni hwe ka ojo 1 billion fasum no onko uyi hu ano sai medasen monya yini ye ma no onka sa ngum ye mompagya nkosro ma no emame nkosro na kasa you hu ano na minti o say na medase asem ni nyina ne say 2013 okay any eshia the 2013 na etu anamoa mu no nti na de nyinsan bae nti o emane wo ne ba panyin no nti awo ni mu na sabre ni mu no na sabre me school sem so are ready nti 2019 na me started school nti 4,000 na waka no sika sabre no me tua me fees wie na se sika na me pede anya hostel into 4,000 ode mao na ba me je free ne ho oba no na de mao o je free ne ho passion sa 2019 no 40 million passion enu ko yi free na accounts mo de mao passion to aso nti enu mo no na me de wie school nti me wie school no ema me ye American raffle ma ema no oyawe okase wonya awe no oyawe ma no kutwa sab ayi no passport picture no oyawe ena okutwa nti okutwa no ma mo bia even me buso ni kura ma fa na anye isan odo a na me wo ma no nti ene se oye sa de fefe no ma me nam so pese me hye ne monyam nti no ma me buso ni bia ni ho a me dinidi kura kan ho ena me de wo ye ena me ye ne se wo nko a because na ye nyangware ye nti ma me ka se me de wo ye marriage a me de me yi beka ho e be kwa long process nti eno no me ye wo nko a se wo nko a na wo ye lonely nti me ye no a ya me ncha de na wo nya sa akonya no nti sa ba nso na wa fanyi nse toso mienu nti sa nyi toso mienu na de sa controversies nyina ba me ho na me ofie one of the na more admissions for form 1 as you know form 2 na down for be free ni krom na buy say onye school was in Louis nti no oni ni di akoniaba wo ho nti akoniaba ni mu na me sa na de chiemu na wo se okọ oba ketia no obetwahwe ai ketia honum nti ne honam enye ni ye nti ne honam nye ni ye na me suspect is any bia anye malaria de a na ye ebia be nyinsen nti ma me hwe me compare sa de check pregnancy ni bi na me de check ampa na ye positive nti me check ye na me hear say me catch you say ade no nyinsen nti nyinsen mu no na ase the way I all behave no na me hu say obi feeding information because enimu no me try say me ma ben ana me ne beda hormone na o kire say ompene nti oba onyem no on ena me busa say na wo no na nka me wonyem kra na nka we bibi say dia na wanyem na say wo resist sa na me dia na say ase kire ne say senke no kra de enguguso
Inti a hormone and a genetics up, you know. Inti a free sabbing number almost 2 months. Me requests are when fee. Inti na me de me who say obi man tip off, obi man information. Because send I know see behavior no. Na strange. Inti ba na sa no, na say ma me sumi e imagine say send wo no wanye nyanyem kra na wo resist kra dia na nka me ni problem. Na say wanyem awie e na wo be resist say untimi ne me na dia na say nyinsen no I suspect say if baby na eba because me nim de ntia say wo yesa me no na tie na say wo resist dia wo bota ne say inti hormone na sa within 2 months in money there me de na me ne me hwese ye negotiate say nka bibi sa be koso no wan pene inti ho na me so hu say ne wan pene dia na obi antra ne baby inti hormone no okọ edobekọ maternity no no afre waka chem say obekọ maternity because first child no take na no okọ maternity inti second one no ne e wo kro from but na take one am ka say onko inti na da bia edru bra obekọ bia na obegye sika obekọ no odekọ but ni say obeda hono de efiri hono na otufiri efi hono otufiri fi hono okotena ni sister ni fi hono inti na che say aye bibi say mentiase if say me no neti na what my resist first day I'm checking you know resist continuous 2 months or resist there na say o botai bia ode yesa nti okotena ni sister fi onyina me ma ntua na mo bia say me compare kira kwan na me ja na okobia no aba oba otime ba fie toda so a me na me kɔ hɔ na me disika koma no nti enum na onya sa miscarriage no o fie o mu hɔ na one of the Sundays no frɛ me say oba me hɔ oba private o me hɔ to ko fie no o frɛ me say o bleed ana me kan say na onko check onko hɔ ai hɔ take hɔ nti me akwa na me ko gya na kwai me free baby ametie no na mba ni sister mo hɔ na me ne ai ne baba ko ni sister ne baba ko ne ba na me amenkasa me ba no ekogya na kwai wo eka ai ekwa ho na kofa aka ko take hɔ nti kwansin na nurse ni frame say obohia me ankasa nti because nurse ade a condition say ne condition wo no enya de so betimi ometima aye bibi ho na o prepare no de no call confanochi di confanochi ni mu no na mo ye say senior situation is tie no omuntimi ema akwa ne ma je say omono enya forced delivery nti forced delivery no da ho be say 5 days eno mo discharge no nti ya discharge no me anambe me take care of sa care nurse eka no ene confanochi nti ya fa dropping a ya ba fie no ona me wo no wo so be call sister ho am se na wo sister ko ni ho nti di nti na be ka san nyama san se ho anu ata so na wo bisa ne se obekọ ne sister ho ana se obekọ bisi a enka driver ni ode ba na enka esa na me gene number kan mu na so obekọ because wo se me me ho no me ko school a unyo bi ama na ntina nti obekọ sister ho e na ho kra so na wo te dada me ha be be an me wo no be ne ma ho eye rubber de ko nsuo ena akra no eniema kakra bi esan onim de opeso yenti ena na because of sa awade issues no otimiti antena program no ne OTEC program no o ha ese consume no 1 billion into da ko timbu san say into say ska we no mutua mo mu ana say den anti se sa adwen no ena wagadagada di enya samsa minim sa botai na ode yes mame clear we me hey me de minim de obi ye woni hode ba me hey kosum no ya ji sum sika 1 billion 3 billion me nyama de sa ne radio me pa cho me mo obi din Mr. ye nkum dwani ndidwa me di dwani bi enti obi dwa a odie no me nsae no enti otie baabi kan sa na to aso enti sa programs na otietie no ena wakadagada sa em say ono no pe bibi ayenti no because me ni botaya so de sa de we if say sa American raf na metoma na odi ye no papa oye eho adwuma no because oye no me say we anwe school but omo no because
omono standard omo de fa nipa no ese the least qualification SHS ena when you SHS na wo uwie JHS a ese wo trade bi ka ho nti me hwen say ukofa trade na Ghana trade no so no esan say ye no way side na enye recognize untimi ngogo enya no online nti me hu say we no ka kodru ka ko explain ni ma bibre nti we na SHS dia eno de one search pen obeye nti eba na sa no mitu anamoko obi a otimi ye sa nema no wanwie SHS no but nipa bi boa say obetima ya ma me ifitian say no oje oso obeji 6000 or yes ade no obeji 6000 but ohun say me so me wo into education no and o yes obeji 3000 ama me to ase be ka kire o ye sa nema nyina me dimu akese mi yes bibia be taught ebetom totin nti one day me call me ban school mu kotua no fees sa nema we nyina na within ebesi me into June na ayini nyina statish ase we could honum ekotua me ban fees na me ba ho na me de 4 million e ba say because makotua akra no fees na de akani na we go so me yen nti up and down wo mu no me hwese me yen nyina nti no je 4 million because of what didn't catch them say me ba no career day uniform 2 million and I say 4 million me say ntimi enkita for say ne ma no nti onya abotre next week me the scan be ba ka ho na ya dia clear say no and I say scan ogi no obi ho e bosia na de say de me ye no am nti de pa na me ye wo no nti de e ka me bo we nyina no me din ka ka say police report kra no mo so mo ye no mo so ma 10 million old Ghana cedi police report 10 million medical year no mo no ankasa o mo hospital mo kwakoye medicals fees o mo je no o de Ghana schema is getting to 2000 20 million sai we nyina ye car ewo ho a me hwese ye be kre we nyina enti die ne sa career day uniform ho bosia wo kobo ya manya amount no wo bosu agumi so say only obosu agumi so nti am wo kra no bi wo fa awo ni wo fa sa ayi nyina mu no wonsi mi ana me di mu akonia ba me pe information bi ana me amba ho me efie ofie ne me baby o sister no wo ene baby am so me wo no e just bridge bi na dantemu o ma ho me pe bibia me na mba ho beji nti die nti na beso agum so abra wo awonim se emfaso e wo se obekọ US honum wotimi kudru US ho wo ye fa sa ka we nyinam kudru US honum ene sa 4 million na manya 2 million na so nti no me ye nipa bonini na me hye woni ya no nti wo dwene ho pen se o sha ba ye ene ya ene ya na me ka se me kire mo se weni ene ya de a because ene ya na wo ka no e 2 million na man fan ka 4 million ho amana anye 6 million because makotua fees that very month na makotua fees e wa akra no school mu ho na ment menya 2 million na so prekope no eno ne ene ya so obesu agum so ukoyi ni nioma betugu ne sister fee e ho no na me kire mo se sa eyin bae no na se ho kwa de waja ho badadaada o free say o pick up pregnancy no e be pem say ye ni free konfa no chema ne ba fie e ko be say getting to 4 months no ni nyina mu no o ma ho enti ne ba ne sa no o uni ho a bonso wa ba fie no ba fa we wa ba fa de bi ho no o uni ho a no ba fie no ba fa de ho enti there was a time me hwe say na ye be head count enti me pem set na set no me hwe dem ho ani ni ho enti na my imagine say e bia afra me niema na bubi mu enti eno no because na me nya adagen search ayi nti no my picture akwa bebre ena one Saturday ena o de ba ho a obi phone ye school mo no teacher ni bi wo ho a ono so eye sa phones no bi otimi repair sa screen ni sa ne man kitin bi si ese wo ho otimi ye nti obi di ma obi ye se ne phone asai ana mo ka chen se obi teacher ni bi won de ono kra no wo ya woni wa onye ayi bi sa service charge bi ya de screen na obeto de ahye mu ena o de ma me nti nanka Monday me de kwa akoma no amana o de aye nti Saturday no ba ho be fa ne ma no obefa 2 phones no to obefa 2 phones no
ɛna n'anwummerɛ no bɔ ma ne sɛ ɔba fie hɔ abɛfa saa phone no am sɛ nti efie hɔ ma hɔ me wɔ hɔ a wo ma hɔ ade nti na me ni hɔ a na ɔbɛsɛ me abɛyi nneɛma na wo because of the entire ba hɔ no yɛ sɛ akora ne sika ɛnna ɛsɛm de ma me kra sɛ me ni hɔ nti me ba me de bɛba because na me wɔ ayie bi ase ɛna ɔbɛfa nti ɔbɛfa na sɛ bɛyɛ sɛ 4 months no nsi fie hɔ nti sɛ wonsi fie hɔ de a ade na me ni hɔ so a woba hɔ nti ɔba yɛ a ɔbɛfa saa nneɛma no ɛna de yɛ a ɔbɛyɛ sɛ wo no ma hɔ obi phone nti hɛ na me search me phone me fast ne me boost mu no na sɛ saa me certificate no enam enhye boost biara mu enhye file biara mu ɛna me sɛ saa certificate na enhye mu no na sɛ phone no ne certificate nyina na ɔbɛfa na sɛ phone na wo head ade kyerɛ certificate no de eni hɔ wanda wo sɛ ɛno mfa am so mfa de a ɛna na ɛno ɛwɔ nti saa certificate no yaw no because ɛno na sustain me nti ɛno yira abrabɔ na me bɔ ɛne de ɛna ma wo sesa ne ɛna ma yes because ɛna nyɛ ne rubber de ko nsuo ne akora no nneɛma abɔfra no ne ntare ɛnkɔ no ɛne bedsheet ɛna me yes saa nneɛma wo because de hia ne ɔbɛfa kɔ ɔma hɔ because ɔma hɔ nti de hia bi afa nti saa nneɛma bedsheet ne akora no ho nneɛma no ɛna me sesa ne nyina ne rubber wo no use no me sesa ne nyina sɛ because saa nneɛma wo na de ba hɔ a wohia bibi na bibi na ohia ofrɛ na me de ba akora na yare a ofrɛ bibi a ofrɛ nti saa nneɛma wo na wanya nyina so sɛ ɔde ba hɔ de a joniema okay ma me hwa de bi sei awura yi sɛ wabrɛ wo ho wo school kom ɔno ne wasetena mu enti sɛ nei untumi ne ntena de a sumno no nkɔ ɛna wabɔ saa 1 billion no wo som sɛn nti ende menya unya na obɛyɛ dɛn menya nti de no bɛyɛ bia no ɛyɛ ono anasɛm 1 billion de menya ojitum sɛ ɛyɛ ampa sɛ in the year 2019 ɔma 40 million ɔma 40 million de kɔ ha dan ɛde kɔ han dan okay atiefo owura Benjamin ɔbɛn ɔno nso ano asɛm no ɛna motie asɛm wɔ ba deɛ aba mo anim atena so mprɛsɛ ansa na ebeduru manim wɔ afidie so akra yatena so mprɛnsa deɛ nti na amaka kye sɛ ɛba beduru manim atiefo anim ha akra asɛm ba yɛ no sɛdeɛ yɛ na yɛta kan nyɛnsɛm nyina na yɛde ba afidie so ɛbrɛ a awura yi de n'asɛm bɛto yɛ nim yɛto yɛn nsa ɛfrɛ wɔ wura yi ɛma ne bae ɛdi nkan nti yɛhyia so ɛma obiara ɛka n'asɛm ɛma yɛhwɛ sɛ yɛde asomdwe ɛbɛpa ɛdidi edi nkan no nanka yɛpɛ sɛ awareɛ no wɔn toa soɔ nti ɛbrɛ wɔn keka ne yɛma wɔn nyinaa kwanya so wɔn nkɔ na wɔn nkɔdwen ho yɛsan ma wɔn na ɔtwe asɛ na ɔtwe mmienu wɔn kɔ baayɛ no ne kyɛ sɛ de obi agyina ɛna wɔda so gyina ɛnsesan bia ama nti na wɔ sɛ yɛtoa case ne so nti ɛno na yɛtoa soɔ ɛbrɛ a yɛte soɔ no ɛna ɛkɔbaa sɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛbɛsrɛ teacher yi sɛ nka wɔtoa akwantuo no nwoma no so na nka bɛyɛ yie a ɛnɛ koraa ka ho nan anɔpa yi koraa deɛ ka ho nan nti yɛma no saa akwanya no ɛna wɔyɛ sɛ ne ɔbɛkɔ ɔkɔ a ɔbɛtry ne best ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ yie a ɛna ɔsan ɛkɔɛ nti ne yɛtɔ so mmienu no mmiɛnsa no ɛno na ɛbaa sɛ awura yi keka ne nneɛma a ɔbɛgyeɛ ne adeade ɛna yɛsrɛ teacher sɛ nka bɛtumi deɛ anka sika no a wɔka no nka wɔmfa ntoa so ɛnyɛ krataa no ma no na nka biribi ntwa wɔn deɛ wɔmfa ne sɛ wɔgya ne kwan ma ne kɔduru aburukyire koraa ne sɛ wɔso wɔn waa no a ɛnyɛ hwee wɔayɛ ne nyame so adwuma na teacher te no ɛpene soɔ nti ɛnɛ ɛna teacher de mu ayɛ ne brɛ yɛ sɛ nkrataa bi a na nka so wɔbɛtumi ayɛ ama media akɔ interview no ɛne nsa anka nyaade a ɛbɛyɛ yie because na nka connection na nka na ɔyɛ so nipa no a ɔyɛ no ɔso wɔyɛ a ɛnyɛ yie enti na nka wɔsa awareɛ no ɔmka bɔ mu no awura no sɛ yaw bi pa a wɔfa mu no die sɛ yɛka sɛ wɔne krakye nsa nkɔtena bio a na asɛ yɛhyɛ no asɛ yɛha no because ɔkaakae nneɛma bi a owura no ntumi mfa bɔne nkyɛ
wɔyɛ ne bɔne na so wɔbu nkotodwe pa ne kyɛw koraa wɔmfi no koraa nsɛm bebree nti na wɔsa afei yɛgu no abirim na yɛtoa soɔ nti deɛ kɔsi yɛ ne sɛ neɛ saa ne teɛ deɛ awura yi nka nea ɔhwehwɛ ɛno ɛna ɔhwɛ aseɛ sɛ 1 owura yi ɛnhae dan ɛma wɔne akwadaa no kɔne nkronkoma me ɔnhae dan ɛma wɔne akwadaa no ntenam ɛna sɛ akwantuo no ama so nso deɛ a ɛneɛ wɔgye 2000 ɛde yɛ ɛfrɛ sɛ passport nti sɛ nkɛnyɛ wɔno akwantuo ɔkɔfa baeɛ a nka saa ka no na ɔmmɔ ne ho mpem sɛ ɔkɔbɔ ka ɛne ne birth set nti ɛneɛ ɔmfa saa sika no nso ɛma no owura no gye tuu mu sɛ obetua ɛna wɔse ɛberɛ a na ɔkɔ school na ɛdurubere bi na nka ɔpɛ school fees ɛna wɔanya bie ɛna wɔno ɔbaa no kɔbɔ ɔbosea 4000 ɛyɛ 40 million na amafoɔ deɛ no ɛna wɔde ɛmaa no nti saa sika no nso so wɔɔkye ɛno nyinaa akyi no wɔne natena mfie mu akomaako dumienu nie wɔmmɔ ne dwetire da ɔmaa ne biribiaa da ne saa nti no sɛ nnɛ ɔne no awie abrabɔ no deɛ a ɛneɛ ɔno nso so ɔnya ne kwan ɛma no nkɔ ɛhɔ no mpo deɛ ɔkaa sɛ 500 million yɛ ɛyɛ 50000 ɛne amafoɔ deɛ no nti ɛno ɛne yɛhɛ aseɛ sɛ yɛbobo nti owura yi kaa sɛ mmoa a owura yi de aboa no ɛfa ne 4000 bi a ɔde boa no ne ade ade no nti no ɔde 5000 ɛbɛka saa 4000 no ho ɛde ama no na kyerɛ sɛ ɛdan no deɛ wagye atum sɛ ɔbɛhan ɛka no so wagye tum sɛ ɔde ne saa ka no nti ne nyina akyi no ɔbɛpa akwankɔgya sika 5000 na wɔde aka saa sika no ho na wɔde agya ne kwan na akwadaa no deɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ wɔhwɛ n'adeɛ ɛno na awura no de baeɛ sɛ wɔn deɛ dan han o ne sika o ɛdeɛ ɔnka ne nyinaa mfa mom na ɔnyɛ ne sika na ɔnto din na ɔmfa ma no na wɔne no ɛnwie nti ɛbaa saa no yɛkeka bɔɔ mu no na dabrɛ no nambɛ 12000 something I said 13000 ɛno na owura no yɛ sɛ saa ne teɛ deɛ a ɔka ne nyinaa bɔ mu deɛ a ɔbɛyɛ ne nyinaa 20000 na ɛdan han o ɛka wɔde no o nkrata asɛm o bibia na ɔnkɔ nkɔtoa n'abrabɔ so na owura no nso nya kwan nkɔtoa n'abrabɔ so aha ɛna kɔsiiɛ ɛna owura no se sɛ 200 million ɛna ɔde bɛma no deɛ a ɛne ɔgyae bibia